Apomasu TV, Yasomo Sompa. Yama Japonia TF kwa babimba Asanteheene TV. Ai, umbebi sasa na wan so na sate apakan mu. Na ke hu yi. Ya barema hweku ampem otoso miensa. Ne a wotena afahye ya afahye ne ya ne dia no. Ai ena ka woso tena apakan. Na anya ono nkuto adan a efri se. Ya papa ya de nyina. Otumfo osei tutu abebio. Ai ni nsi anamu hene. Mechire Bantamahene yana na Amankwatia awotoso mienu na semla hwefo ne tiefo mani hu ne se wote apakan mu no sanse yewura wotumfo se tutu nsi anamu ni ento ono de wotla apakan yeye yana na Owusu Amankwatia Bantamahene ana semla waginam fefefa tra apakan mu de ahye yewura opimso be manamu enti semla hwefo ne tiefo ni awote apakan mu yefo ne preko pese Asantehene ana apiem wa ha no Bantamahene no Baffour Amankwatia Owusu a otoso mienu no ana hu no wono ne begina mama yewura opimso otumfo se tutu abebio ai semre yana na Baffour Amankwatia ana semre wagina pakan fefefe a woko no momra na yemfa yani enhwe amane ne amane Asanteheene TV de be yedi ka ka kire unya amane ne amane yo ba bia hanko ana obenya Ante semle ye ma hwefo ne tiefo akwa babiem ai Bantamahene ena semle wani gusu a wohwe no eye nana Owusu Baffour Amankwatia ena eba no wono na eba betina pakem esi yewura otumfo se tutu ai opimso bema anamu ante semle wodi pa ohunu ya Asantehene prekupe ai sanse ono na abegina mama otumfo ensi anamu ni piao semle nana etia pakem di asa dada na wo kakra amamre ne amane de ye nana Baffour Amankwatia nim the senti ena yewura opimso bema ayi ni se womra ema metra pakem mu ai the senti ena ye papa ya de nyina Asantehene wura ayi no se omra ma metra pakem mu Baffour Owusu Amankwatia ena semle ohunu se otia pakem mu no ukoso na monye bre wa Asanteheene TV
na makuya. Buse tiamwa. Na unjania. Buse tiamwa ya brau. Wa mama ya safu. Wabe wudi adia no amani na to pinti na su from Mexico we asato pende. Asantehene TV, yes, so much.